Yeah, ɔkyerɛ. Good morning. Good morning. Mpɔkyɛ apɔ mu yɛ dze. Ɛyɛ Nyame n'adom. Na honorable ansa na yɛbɛtoa hɛn nkɔ ɛɛ. This call is now being recorded. Ɛse. Ansa na yɛbɛyi hɛn nkɔmbɔ no, wo dzin Kolata no, osi dɛn na ɔbae? Aber a wɔfrɛ wo Stephen Dɔfo ɔyɛ Forson, Kolata no osi dɛn na ɔbae? Kolata no ɔyɛ time a ɛɛ mobɔ bɔɔl no nna how a me act na the way a meyɛ me ndzɛmba no nna mesɛ me dzin ara so ɔayɛ Celine Kolata nna the way a meyɛ me ndzɛmba no ntsi ɔma dɛ me na ɔtse dɛ yɛdze to Kolata Kolata na Kolata na abɛka ma maa me dzin wɔfrɛ me Steven Dofo Forson. Okay. Honourable, yɛsɛ mebisa dɛ, Cape Coast Youth Development Association no, ber bɛn na wotum tsew no, na hɔn dwumadzi nye dɛn, na aber a na mapii so na wotum etu? Ɔse Cape Coast Youth Development ɔyɛ dɛn? Ber bɛn na wɔtsewee, na aber dwumadzi so na wodzi wɔdze boa ɔyɛ eguan no mpontu? Cape Coast Youth yɛtoo no 27th February 2010. Mber a yɛtsewee no, yɛkɔbɔɔ opanyin a wɔfrɛ no Sammy Da Costa a wɔfrɛ no Savoy ne hɛn beebi kɔ. Ntsi afotu a ɔdze ma hɛn ara nye dɛ, dwumadzi a yɛdze esi hɛn do dɛ yɛbɛma youth mpontu ama yɛaba mu, yekohu Ɔsaabarima Kwesi Arthur. Ntsi yekohun Ɔsaabarima Kwesi Arthur no, nna ɔse dwumadzi a yɛdze aba no, ɔyɛ dwumadzi papa. Ntsi yɛto. Okay, hello? Honorable. Hello, Honorable. Yeah, I'm the Honorable now, man. I took up. Nti, eh, network no ɔnyɛ mboa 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 hin koraa nti yɛhwɛ na ɔmo dɛ nti ɔboa hin na wakyerɛkyerɛ ɔyɛ Cape Coast Youth Development no wakyerɛkyerɛ mu kɛkɛ na efie tum na ɛyɛ atase yie na ne network no ayɛ a na ɔtow sɛn ɔtow sɛn ɔtow sɛn Ntsi yɛrohwɛ dɛ hɛn nsa bɛsan aka no bio na efir etum na hɛn atwe nkɔmbɔ na etum na aboa. Wo so botum na edze w'adwenkyerɛ etum dze afa ɔyɛ Facebook do na etum na dza epɛ dɛ ebisa biara etum aka nkuranhyɛsɛm so a ebotum na adze aboa na efir etum akɔ ewiei. Suzy, na w'ano gu asɛm do. Ɔe. Na meka sɛ, from time to time no, ɛbɛyɛ sɛ sɛ obi yɛ ade papa a, yɛbɛbɔ nipa korɔ aba so. Ɛsiane sɛ incentives, rewards, anaa nso sɛ mpo sɛ woayɛ adeɛ mu, it goes a long way to boost somebody's confidence. Sɛ ɔyɛ adeɛ a, oh, adeɛ a meyɛ yi, ɛnyɛ sɛ ɔm, like yɛbu yɛn ani agu so and they are acting as ɔmo nhu me a, but woka kyerɛ no sɛ, oh, adeɛ a woyɛ yi deɛ, woayɛ ade. Wayɛ ade keep it up just a word of mouth kɛkɛ no ɛtumi there's this psychological effect bi a compliment ɛwɔ ɛwɔ nipa biara so ɛtumi boost ne confidence ato the sense sɛ ɔpɛ sɛ ɔnyɛ more sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu sɛ yes ɔyɛ adeɛ na abɛ ne abere a wabɔ n'aba so nti it's good sɛ eh, Cape Coast Youth Development Association wɔn afa ato wɔn ho sɛ sɛ obi yɛ adeɛ meyɛ sure sɛ ɛnyɛ eh, former Member of Parliament Christine Churchill nko ara na wɔbɔ n'aba so but meyɛ sure sɛ as time goes on no wɔbɛbɔ nkurɔfoɔ a wɔyɛ adeɛ wɔ society no mu in terms of politics, in terms of bringing change in the society no wɔbɛbɔ wɔn aba so. Ɛba no saa no a ɛboa nkurɔfoɔ bebree. Ɛhyɛ nkurɔfoɔ bebree nkuran, ɛma nkurɔfoɔ nso kɔ so ara di dwuma a ɛde nsunsuansoɔ pa bɛba society no mu and all. Nti I think it's in the right direction and yɛbɛbɔ wɔn aba so sɛ wɔn wɔde saa initiative wei aba. Yɛbɔbɔ hɔn abaw do dɛ ma akyerɛba tum kãe no, dɛ wɔdze dɛm anamɔtu pa yi rotum dze aba no, ɔbɔboa ma ndzɛmba a ɔfoberotober no wɔbɔ mbɔdzen na afei wotum na wodzi dwumadzi bi soronko na ekuw no so wotum atoa so wɔdze bɔbɔ binom hɔn abaw do no, Yɛtoo ɔbɔyɛ no, papa. Yɛ. yɛkɔɔ saa bɛma hɔ no, ɔka dɛ yɛnkyerɛw constitution. Na constitution no na yɛkyerɛwee no, Ɛɛ, yɛyɛɛ wiei no, yɛdze sika kɛkyerɛɛ Ɔsabarima Kwesi Arthur ansaana This call is now being recorded. ɔaapprove constitution no dze ama hɛn. Mpɔkyɛw itsie mu a? Metsie paa, ana ɔbɛyɛ kɔ? Ɛɛ, yɛkyerɛw constitution no. Yɛdze kɛkyɛ Ɔsabɛma Kwesi Arthur, ɔsom na nyimpa ɔkyerɛw hɛn constitution dze ma hɛn yɛ Honourable Anthony D. Akins, former Cape Coast Metropolitan Assembly Chief Executive, that time no 2010 nna ɔwɔ office. Ntsi time yenya dɛm vision no nna yɛkɛkɛɛ kyerɛɛ no so. Ntsi yɛkɛkɛɛ kyerɛɛ no so no dɛ yɛakɔ Savoy hɔ ma ɔse yɛnkɔ Ɔsabɛma mu, ba yɛkɔɔ Ɔsabɛma no ɔse yɛmbɛyɛ constitution. Nna dɛm dze ɔbɔboa ma yɛayɛ constitution na ɔbɔboa youth a wɔwɔ Cape Coast. Ana 2010 yewie constitution na Ɔsabɛma Kwesi Arthur nna ɔnye ne nananom wɔyɛ inauguration ma hɛn wɔ Savoy Hotel 27th February 2010. Okay. Ɔno hɛn yɛn ntse yɛatse yeehu wɔ ɔyɛ post ahorow a wotum post yi dɛ hɛn former member of parliament wɔyɛ nhyehyɛɛ bi dɛ wɔdze bɔbɔ hɔn n'aba do na ebu nkɔpɔ na ehwɛ w'ekyir a yehwɛ hɛn member of parliament former the first MP ɔsɛrvee kyɛree yehwɛ dwumadzi a odzii mu no no mu yɛ dzen papaapa ntsi ɔpɛ ɔbɔ n'aba do soronko no. Hello. Yɛbisa sɛnti bɛn nti yes yɛnkɔ. Ɔse. Sɛnti bɛn nti wɔayɛ nhyehyɛɛ dɛ wɔbɔbɔ ɔyɛ mpanyimfo binom hɔn abaw do na yɛyɛ ntsee dɛ Honourable Christian Kyekye no so ɔka hɔn wɔbɔbɔ dɛm abasobɔdze yi wɔdze mama no. Ɔnnyɛ ndɛ na yɛbɛyɛ dɛm adze no. Ɛɛ 2015 Cape Coast City ɔnnyɛ yɛ 5 years no, yɛ ɔnaa Iguai mpanyimfo bi tse dɛ Nana Awuku, Mister Sammy Dakoska, nna ɛɛ hɔn na woewuwu so yɛ ɔnaa Professor Atta Mills. Nna Nana Kojo Mbada Fitch yɛ ɔno a gua mpanyimfo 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 no woewuwu na eyi. Na that time no yɛ 2015 yɛyɛɛ team no yɛ Cape Coast Honour its own. Nna yɛsan yɛabɛyɛ biom. Gua mpanyimfo bi na wɔyɛ edwuma boa Oguaman, wɔsom Guaman but Eguafo wiɛ yɛnnkɛɛ hɔn. Yɛnnkɛɛ obiara ne biribi kakra bi a ɔbɛyɛ dze boa Oguaman. Osiandɛ Leader biara a edze no bɛsi hɔ biara no, ɔwɔ biribi a ɔyɛ. But yɛn yɛnnkɛn hɔn, but hɔn mistake kakraba a wɔyɛɛ no nna da biara yɛyɛ dɛn, yɛkɛe. Na Cape Coast City yɛafeesi hɛnho dɛ hɛn biara a ɔabɔsom Oguamma biara ne biribi a ɔyɛɛ ma Oguamma biara hɛn yɛ appreciate. Ɔno na ɔnam do ma yɛ select mpanyimfo bi tse dɛ Honourable His Excellency Madam Christian Kyekye, yɛbɔ honour no. Afei so lawyer Ebo Bartolojo yɛbɔ hɔn a, nna Igua mpanyimfo mpanyimfo a ɔka ho nyinaa yɛbɛyɛ. Kwan no so a yɛdze details nyinaa bɛba akwan ano na yɛayɛ mo ayɛ fɛ. Nna hɛn mpanyimfo wɔbɔsom a ɔwɔ dɛ yɛ appreciate ama hɔn so a wɔwɔ ase so wɔa encourage hɔn ma hɔn so wotum wɔayɛ dɛn wɔaba leadership na wɔabɔboa ma yɛayɛ edwuma. Ɔno ntsi yɛnhwɛ dɛm dwumadzi a woridzi Cape Youth Development Association yi hɔn funds, hɔn resources, ahemfo na wotum channel anaadɛ individual support anaadɛ woara organiser ano da bi etum da ano ma dɛm funds otum botum etu dɛm anamɔn yi. Wɔtɔ ase. Abɔ kwan a wɔfa do a wotum yɛ funds a wotum organise dɛm ndzɛmba yi nyina. Dɛm initiative yi ɔyɛ Cape Coast Youth Development Association fo hɛn initiative. Ɔyɛ association no yɛyɛ ntsi bohu dɛ logo no wɔaba out no ɔyɛ Cape Coast Youth logo na ɔwɔ do. As organiser and founding member no, adze biara mese programme manager, adze biara sɛ ɔda me na moma ɔkɔ out ma nkorɔfo hu ma yɛreba abɛyɛ. Na ansa na yɛbɛyɛ dɛm adze no, ɔwɔ dɛ yɛ John, Doctor James Konjo Oyensi, Ɔde ɛne ɔsa bɛma life patron ɔde ho nya yɛne wɔn kyerɛ fam yɛne wɔn kasa osiandɛ Cape Coast Street no yɛwɔ mpanyimfo a wodzi yɛn enyim ɔsa ba ma Kwesi Akyɛ life patron Doctor James Kobi Olise yɛ chief patron Mbɔtɔ atse masa. Mate ase. Yeah, ntsi ɔyɛ kuw a ɔyɛ team work. Ɔyɛ team work no, yɛwɔ dza ɔkasa wɔ kuw no dza ɔdze ndzɛmba pue ama no. Ntsi ansaana yɛdze biribi abopue ama no nna ɔsɛ dɛ yɛayɛ hɛn consultation, yehu dɛ adze a yɛreba abɛyɛ nye yi. Dɛm na hɛn constitution no ɔkyerɛ hɛn. Okay. Honourable, yɛnhwɛ dɛ the sustainability is very very important wɔ dwumadzi bi a yetum yi dza ho and the future of Cape Coast Youth Development Association no, ihu no dɛn? Mbɔdze. The sustain, how to sustain the organisation and the future of Cape Coast Youth Development Association, ihu no dɛn? Cape Coast Youth Development Association no. Yɛaboterɛ nye dɛ youth a ɔwɔ Cape Coast ha biara mpontu bɔkɔ hɔ. Wɔhwɛ a every year biara wɔyɛ Mm. Ɔm dɛ eh, ahoma no, ahoma no yɛ wɔato asan biom. Mm-hmm. MTN everywhere you go. Ɛhɛ, ɛfi bɛ MTN fa yɛ hɔn adze no. Ama sisi ayɛ mpa lebra ne pɛ papaapa. Ɛhɛ, ebi kyɛ wo nkyɛn mpo a ɛfrɛ no mpo a ɔyɛ phone Cannot be rich. Cannot be rich. Brɔfo. Nkotsee. Yɛnhwɛ yɛn ara sɛ sɛ ɔyɛ honourable ne nsɛm yi a ɔtum reka yi, I think the later part of ɔtse dɛ the um, uh, the youth development in Cape Coast, obotum na ɔaboa ma etum na akɔ enyim. Ntsi ihu no dɛn dɛ dɛm kuw yi dza wotum yɛ ɔbɔboa ma etum etu anamɔn akɔ enyim a, ana ɔtse dɛn? Ɔn sɛ da biara meka sɛ eh, ɛwɔ sɛ yɛn ankasa we should take our lives into our own hands. Ɛno sɛ yɛtwɛn sɛ eh, aban, president, parliamentarians, politicians na adeɛ no, wɔn bɛ recognise yɛn ansa na yɛa recognise wo ho. Mhm. The last time na woka sɛ obi ammɔ w'abɛn a w'ankasa wobɛ blow w'ankasa wo trumpet. Ɛboa. Ɛboa o. Ɛwɔ sɛ yɛn ankasa yɛn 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 titiriw no biara no, sɛ yɛbɛsi ablow yɛn yɛn botae ne trumpet. dɛ yɛbɔkɔ no hɔ na yɛalɔbe wɔ no hɔ na wɔaboa hɛn Ma yɛaboa Guafo a wɔhwɛ edwuma ayɛ. Guafo hɔ ɛhwɛ a every year biara trunk and chop box adze a yɛtwe nyinaa ɔyɛ yɛ patrons especially yɛ chief patron. Yɛ ase a Oguafo tu afahyɛ a Ɔsabɛma foundation ɔmaa hɛn 25,000 Ghana cedis. Na yɛdze tɔ dɛm chop box na student mattress adze no, Doctor James Kondi Olusi no so ɔbɔe ɔbɔe 30,000 ansaana wɔfrɛ no dɛn, Cement, Doctor Akwei, Ɔtse kan every year biara ɔma nyimpa 10,000 Ghana cedis coupon a skuulfo wɔdze yɛ wɔdze wɔdze gye wɔdze kɛgye provisions wɔdze kɔ skuul every year biara. Sɔnkyɛk adze a ɔyɛ ma hɛn nye. Ntsi Cape Coast Youth no ɔyɛ association a yɛayɛ advocate, mouthpiece yɛdze ama youth Cape Coast no, yɛdze ɔnnyɛ politics na yɛabɛka akyerɛ dɛ yɛ NDC a anaa yɛ NPP a mɛmmba, yɛdze ɔyɛ non-partisan. NDC wom, NPP wom, CPP wom, nti yɛdwen Guaman no mpuntu ho, ɔyɛ both Cape Coast North and South, last year Kwesi yɛyɛe, Mpozi Fest no Fidiakor ɔwɔ Cape Coast North, ano na onyaa laptop, onyaa sugar mattress, onyaa thousand, onyaa ndzɛmba na sika na provisions ɔdze kɔɔ school. Mpozi third so Obi Ankafor. Nyimpa odzi a nyimpa odzi second fi Ankafo, nyimpa odzi third no fi Cape Coast South. Ntsi hɛn dwumadzi no ɔyɛ Cape Coast North and South nyinaa, ɔnnyɛ South nkotsee. Ɛhwɛ a yɛbɛkyɛɛ sisi book yedzi hɛn 15 years no, yɛbɛkyɛɛ sisi book yɛdze Cape Coast North schools a ɔwɔ hɔ yɛdze baa hɔn, yɛdze bi kɔ Ahmedie school, yɛdze bi kɔ Efutu, yɛdze bi kɔ ɛɛ Nyiesi. Yɛdze kɔ Ankaful Cape Coast South School sɛ ɔha nyaa nti yɛ dwumadzi yɛsi bɔ Igbaman. Mbɔkyɛ obi bi wɔ hɔ a. Ɔwɔ yɛhwɛ dɛm anamɔn a wotum wotu nyina a, ebɔ hɔn aba do, naaso bi bɛka dɛ the publicity Ɔbɛka dɛ wɔayɛ kuw no nkotsee na wɔbɔ dawur Ɔyɛ dɛ ɔyɛ dɛ ɛfɔr na ɛbɔ hɔ ɛhyɛ a ɛba London Bridge a Nana Kojo Mbella Faith ne monument no osi hɔ no ɔyɛ Cape Coast Youth yɛ initiative a ame meyɛ asɛm ma wɔn lobby from Cape Coast Youth ma wɔbɛyɛ no wɔ Kru Town Lecturer Ntsi yɛkɔr yɛdze sponsorship kɛma Doctor James Kondo Odisi ma ɔbɛyɛɛ monument no. Ntsi ɛhyɛ bɔ dɛ ɔyɛ hɛn Cape Coast Youth hɛn initiative yɛma no de nkwa besi hɔ because of yɛpɛ hɔn no mfom. Ɛsɔ kɔ 26 London Bridge hɔn a nkaa no Eguafo a wɔabegye na ɔbɛɛ bɛyɛe. Ɔyɛ Cape Coast Youth in last 2 years yɛsisiei ma yɛtoo marble stone wɔ ho. Ntsi Cape Coast in terms of project dze, nna in terms of egua no mpontu. Afahyɛ Planning Committee yɛ hɔn ayɛ edwuma so many years hɛn in terms of youth program bi a ɔwɔ Afahyɛ Planning Committee hɛn hɛn yɛyɛ. Ntsi akyerɛ Trump and Chobos to dɛ ma kyerɛ sɛ ndɛ parliamentarians parliamentarians aber mu na ɔyɛ Cape Coast City yɛhyɛ ase dɛ yɛkyɛ dɛm ndzɛmba no ma nkorɔfo. Okay. Your Honourable, anɔpa yi hɛn bra yɛ ber yebegyaa wei aba afotu no nkrɔhyɛsɛm a etum na Mbɔdze mbɔdze ase. Yebegyaa hɛn ber ayɛ mber ntsi afotu a edze ma Ghanafo a wotsie wo na wiadze fan a wotsie ɔnye dɛn? Ɛsɛ mbedzi asɛm ma ana? W'afotu yi, your advice, wɔ anɔpa yi. Menntse asɛm a ereka no. Honourable, w'afotu a edze ma hɛn anɔpa yi ɔnye dɛn? Yebowie nkɔmbɔ yi. Mente mente. Honourable your advice afutu a. Ɔkɔ afutu ma youth yi dɛ youth a ɔwɔ Cape Coast ɔyɛ oguaman ne daakye. Right. Ntsi ma yɛbɛsrɛ hɔn ara nye dɛ hɔn a wɔn osian sɛ eguan no mu nyimpa mpontu papa a bɔwɔ abɔ bɔ mu a yɛnnya eguan Yɛmfa ngya daakyefo. Ntsi meyɛserɛ hɔn ara dɛ youth bi a ɔwɔ Cape Coast ha biara no ho hia osiandɛ fie biara a anntsetse mboframba no yie no, kyerɛ bi fie no mu tɔ pan. Ntsi yɛserɛ youth a ɔwɔ Cape Coast ha nye dɛ wɔmma education a ɔwɔ Cape Coast no ho nyɛ mfaso mma hɛn. BEC fo a wɔkɔ wɔkɔ akɔtwerɛ exams last year ma ɔbɛn na ɔyɛ mma yɛn. This year yɛsrɛ wɔn wɔmmɔ mmɔdzen na wɔntum wɔntwa na wɔnyɛ secondary schools a ɔwɔ Oguaa mma yɛn. Afei so this year yɛbɛyɛ Oguaa Foto Afahyɛ Inter-Community Quiz. Na ɔyɛ bɔn dɛ Cape Coast North fo no Pii wɔ fo hɔn nhyem papa. Ɔyɛ asɛm ma mba biara a ɔwɔ Cape Coast North no responsibility dɛ ɔdze nyimpa ebien befi Cape Coast North bɛba ma wɔbɛba abɛyɛ quiz no bi na woenya dɛm ndzɛmba yi bi dze akɔ because quiz no ɛyɛ ɛbɛka wo pɛ, ɛ participate pɛ, ɛyɛ you are entitled to get trunk and chop box and suya matters to go. Okay. Ntsi yɛserɛ hɔn dɛ wɔmbɔ mbɔdzen na wɔma hɔn youth no bɛka ho na hɔn education so, hɔn education no hia hɛn sen biribiara na wɔntwe hɔnho mfi ndzɛmba a ɔrokɔ do wɔ Ghana ha. Yɛserɛ hɔn youth no wɔmbɔ mbɔdzen because hɔn nye bia ne daakye. Meda ase. Right, dɛm nsɛm yi na pii ɔkɛkɛ ho na ɔyɛ Honourable Stephen a ɔtum ɔkyerɛkyerɛ botum kyerɛ Cape Coast Development Association ɔyɛ organiser baako pɛ ɔtum ɔka ho abasinyi papaapa ebɛda no ase papaapa wɔ anapa yi nkɔmbɔ a ɔtse ɔnye abɔ dɛ ma odzi nkan ɔaka no no ɔsɛ ɔwɔ dɛ yɛfrɛ Honourable Stephen sɛ ɔwɔ dɛ yɛfrɛ no ma ɔba studio Honourable Yatse yɛbɛfrɛ wo dodo Ma aba studio na yɛn abɔ nkɔmmɔ papaapa na afei atumi akɔ. Ɔnam yɛbɛda ase papaapa wɔ ayɛ anɔpa yi. Ɛberɛ foforɔ yɛbɛfrɛ wo. Right, yɛbɛda hɛn honourable ase papaapa. Efi ba, honourable aka ne nyinaa, dza edze rosɔ do no ma yɛn bi. Honourable aka ne nyinaa, nea me nso mede resɔ so ara ne sɛ yɛn nyinaa yɛmbɔ yɛn ho so. Very well. Na yɛmbɔ yɛn ho ban. Mma yɛntwɛn sɛ obi bɛyɛ biribi ama yɛn. Ɛhɛn, sɛnea Cape Coast Youth Development Association adi kan no, yɛn yɛ a yɛaka nso yɛbɛtumi asapɔte, yɛbɛtumi adi akyire, yɛbɛtumi aka yɛn ho abom na yɛn nyinaa yɛahyɛ yɛn ho nkuran. At the end of the day, it's just you, yourself and you. Obiara nni hɔ bio. Ɛhɛn. Wo dɛ, sɛ ɛkɔm dze wo a, ka kyerɛ wo dɛ ɛkɔm dze wo papa. Sɛ edze papa ka ho a, nyimpa kor a erosom no, obotu emirika. Sɛ edze papa ka ho a, wo yer reyɛ edziban wɔ me nua no ho. Ɛyɛ papa ka ho a, wo sister wɔ me nua no ho. Na mbom mannka ebi ɛkɔm dze no papa dɛ me sister bi ɛkɔm dze no papa na ɔsoma ɔyɛ ne IT man dɛ ɔnkɔtɔ brodo mbrɛ no. Na ɔkɔtɔ brodo brɛɛ no ɔla IT no akyɛr ntsi ɔma ɔtsena n'office onntum nntsena. Omar if you want to talk to me talk to me direct. Ah I If don't you mention want your to name talk sef. to me talk Yeah, to me don't I go don't through mention the your name. corner don't go through the corners. I don't mention your name sef Talk o. to me direct mention my name Ah, I and don't talk to mention me. your name o. I mention my IT name o, IT name. Eh, nti dɛm na asɛm no tse. Nti yɛmmɔ mbɔdzen na afei yɛntum yɛnhyɛ no nsew papaapa dɛ da biara yɛbɛtum ayɛ hɛn afam no. Yɛbɔ ɔyɛ Cape Coast Development Association, yɛbɔ hɔn aba do papaapa. Na ansaana efi ba ha, hɔn a wɔboa dwumadzi yi ma yɛmbɔ hɔn aba do. Aboafo a yɛde aseda bɛma wɔn no yɛ National Petroleum Authority, yɛda wɔn ase papaapa. Yɛde aseda no bi nso bɛma The Taste Catering Services, The Taste Catering Services. Aseda a ɛdi hɔ nso nkɔma Nesto, Nesto Ventures. Nesto Ventures. Ɛna aseda no bi nso nkɔma Ami Mens, Ami Mens Hardware. Aseda no bi nso nkɔma Ami Mens Hardware. Woma me werɛ fi biribi? Yo, Nesto dze bɔ mbɔdzen akɔ hɔ, mbom makɛgye, ame makɛgye mo mo me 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 gas cook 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 na sɛ eyɛ edziban ewie na ewie a ekri no do na esan bua do a, no mbuado no yɛ glass. Ntsi sɛ edze bua do a ɔayɛ neat. Iyi na ɔbɛkyerɛ dɛ akataasia no ɔwɔ dɛ itum siesie wo kitchen. Because sɛ the way a glass no wodze boa do no kɔb no yɛ glass no, sɛ edze roboa do na whatever da blenders a ɔwɔ wɔ do no da pot pot wodze adze sisi do no wɔfrɛ no dɛn mpo? Burners bi. Burners no correct eh no do no nnyɛ clean a ɔnntse dɛ nkaa no dze roboa do a biribiara wɔ mu a nnhu sɛ ɛmo particles bi gu mu a nnhu mbiewu dada a nnhu ne sɛ edze boa do ara pɛ na ɔreyɛ mehwɛ ɔmo ho ntsɛtsɛ fi biara ɔwɔ do biara biara bɔ kitchen a ɔbɛhu hee nti glass no yɛ very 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 neat hɛn na ebu edu so a ɔtum nara ogyina hɔ glass no ara onntum nntum ayɛ fi mu agye ɔnntɔ do ebu edu a gyina hɔ a nara gyina hɔ ewia na etum a fɛfɛɛfɛ Ntsi ɔama woara so akataasia da biara wo nsa aka ho. Ntsi Nestor dze, aber a light ase onndzi ho agor, ɛhɛɛn, onndzi ho agor koraa. Ntsi bɔ mbɔdzen ara kɔ because mokɔtɔe medze na meka no sika hyew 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 medze maa no dɛ Nestor gye na mbom sɛ ammbɔkɔ Star TV no a mɔbɔ wo ndzɛmba do ntsi munnhu dɛ Nestor n'adze no wɔ hɔ, ɛhɛɛn. Woanntɔ bi ammbrɛ me mom. Matse. Wiase deɛ each one for himself, God for us o. Daabi. Hmm, daabi koraa. Daabi sɛn? Daabi. Sɛ wantɔ bi ama me. Ɛyɛ se. Ei. Nti wɔn pɛ na ɛyɛ gya akɔ ha de kuro gya. Ɛka wo nenti aka aka wo to. Ɛhɔ, nyɛ adwuma na ɔka wo nenti ɔka wo to. Ebi wɔn de bu huhuru. Ɛde na akɔ bu huhuru. Papa agya so. Nti dɛm na asɛm no te. Na mmom hyɛ no so nso dɛ, yɛn bɔbɔ ahwide, yɛn bɔbɔ akyina. Akyina o, akyina, tomorrow, Friday, yɛrekɔ wɔ ɔyɛ Anɔkye no fahodzi electoral area wɔ Tilapia joint hɔ, Bakano hɔ ne nyina Honourable Benjamin Aboyeku ɔyɛ assembly member ne electoral area hɔ na yetum rekɔ Anɔkye no fahodzi electoral area Honourable Benjamin Aboyeku the assembly member the three terms assembly member assembly member a ɔyɛ assembly pledge nankotsee ogu ne tsirmu ɔnnhwɛ krataa do Ano, yɛkɔ no mpasua no do ɛhɛɛ ano go ntsi ehwɛ ɔyɛ eguai hwɛ baka no hwɛ baka no o baka no a ɛbɔ hyɛ pii nyera etum aba mu no ntsi ne nyinaa wɔ ɔyɛ Anokyen Fahodzi Electoral Area Honourable Benjamin Aboyeku ne electoral area ntsi baka yi bɛbrɛ nda na baka yi no mu fi hɛn abotoɔ wɔkɔ yɛkɔ akɛtse no yɛbisa mpanyimfo ntsi ahemfo a ɔwɔ hɔ wonhyɛ no nsew dɛ yɛba ebisa hɔn asɛm a anamma wotum tu because Yɛakasa bɛka yi ho ara nko, yɛbɔkɔ hɛn enyim yehu, hwɛ kaar kwan no a ɔda do no, hwɛ kaar kwan no nkyɛnkyɛn mpo wotum efuw, hwɛ nwura a otum ɔwɔ bɛka no mu, da biara communication, communication, yɛda ɔyɛ hɛn chief executive ase, eight year development plan no wo so ɔka ho, ma ɔkɛpɔn wo ntsɛm a ɔyɛ nkra no no, yɛbɔ mpaa dɛ afie etum na akɔ do. Naaso dɛm tilapia yi, wo bɛn fofor, dɛm tilapia round about, wo bɛn fofor, sister, Ɛno na ansa metrɛɛ dɛ mɛ capture ɔyɛ video dadaw no. Na dɛm ber a obuei no no, hɔ kaar biara nnkɔ, kaar biara mmba. Adɛn ntsi? Dɔm a wɔba hɔ dɛm term no wobuei dɛm tilapia run about. Na the way a ne fɛ tumi tse. Na. Yɛfrɛ no tilapia run about a? Dɛm na wɔfrɛ no. Okay. Wɔyɛ tilapia run about. Okay. Ntsi term a onnyi hɔ no no, obiara a ɔkyɛree 3 months, 2 months a sɛ ɔba Cape Coast no, na ɔkɔ Bakano no, Abodɔla a ɔyɛ ha dea hwɛ me se no ho ayɛ fi ayɛ hwɛ me se no ho ayɛ fi ayɛ o the maintenance culture of Ghana Very poor. Very very ama yɛ mede very very poor because nwura a ogum na adze na mpo the purpose ɔwɔ dɛ otum ɔserve eduan fa no ho nkanea everything well off. Asɛe nti yɛnhu. Seisiara apart from this ɔyɛ ne maintenance question no yɛyɛ no yɛasɛ yɛ create fofor a wose dɛ abease round about Okay. with ade rebisi mu nti ɛyɛ you know tilapia joint no Na emu ayɛ fi ne mu saa. ayɛ fi dɛm no tilapia joint. Tilapia joint. Na yɛnkɔhwɛ abɛ no so. Abɛ no so wɔayɛ no kutuw de asua ma wɔdze abɛ no bi sima. Na abɛ bɛn na ɛbɛkɔ saa adeɛ ketekete no mu? Yee. Because abɛ no ne nhini no ɛdɔɔso o. Ɛwɔ nkyɛ Ɛnyɛ wɔ tea ara na ɛno ɛbɛ wɔ wɔ ne hini sizes ɛkyerɛkyerɛ. nti designers no hɔn nyim adze a wɔba abɛyɛ. Ɛne hini no mpo ebetumi abubu blocks na ɛwɔ hɔ no. Oh nkyɛ wɔbɛyɛ ma ehu dɛ wɔbɛyɛ no such a way a onntum mmbubu. Wonndua abɛ wɔ mu o. Na wɔbɛyɛ dɛ. Oh ɛyɛ ayew o. Ah. Wonndua abɛ no wɔ mu. Na wɔbɛyɛ no dɛ. Na mbom ne statue dɛ wɔdze ayɛ tilapia yi Oh. ɛno de wɔdze besi mu. Sɛ wɔkɔ na wodua abɛ wɔ mu a ɛno dze ɔmmboa. So ma wobi designed Wɔ mold ma w'asɛ ɔyɛ abɛ ano na wotum ɛhɛn wodze besim na afei round about sɛ msi asɛ ɛhɛn na ehwɛ dɛ style a wodze kutuw no wodze esim no kutuw lɛ ntsi w'ayɛ no dɛ wodze esim wodze abɛ no wodze besim no ntsi eyɛ agor. Woka maintenance culture no ɛno na me ne ɛyi chief driver yɛnam ɛyi baka no hɔ ayi baka no ano hɔ no na saa metal gate bi na asɛ wɔde atwa nsuo no ne ɛhɛn gutter no ano no, yɛhu sɛ nkurɔfoɔ bi atutu boat no a ɛbɔ mu no, adeɛ no a anka ɛnkye metal no na ɛmbu ntɔ fam no, nkurɔfoɔ bi atutu boat no a ɛbɔ mu. Ɛbɔ mu no, wɔde no kɔ, wɔka gye nkontaa. Na mese saa deɛ wei sɛ nyɛ scrap dealers paa chief driver se ɛyɛ nkurɔfoɔ yi a ɔmo yɛ ɛyi bi ɔmo bɛ tena so a na. Wayɛ what? Ɔyɛ dzen o. Hɛn biribiara yɛ sɛ ɔmmfa hɛn ho. Na yɛbɔbɔ akyina ifi Kru town a yɛkɔ Abra. Abra so ɔyɛ Tufo hen eh sorry eh Mpontu hen correct Mpontu hen Nana Kɔbena Kwewia Ku ewia the first ekɔ ne too wɔbɛka no ndzema adze Kopɛ ɛnwɔ ɛyɛ dɛ kopɛ ɛnwɔ oh kopɛ. Ɛnti ɛbɔ no me nda so ɔyɛ Coastal TV from 2 to 5 no so Abra Roman School Park the uncompleted mm Asophat Park ɔwɔ dwumadzi a ɔtum ɔrokɔ do Aah Mpontuhen Nana Kɔbena Kwewia the first ano na wɔpɛ ho ntsɛm wɔato nsa afrɛ mpanyimfo pii hɛn ntsee dɛ hɛn ɔsa the only ɔsabarima of Oguaa Arabɛka nsa dɛmara so na Abrahim Nana Kojo Adei the second Hembaa of Abra Ɔbaahemaa Okua Okuta the third ne mpanyimfo pii a wɔato mu ato nsa afrɛ hɔn. Bra ne nyɛ beebi nnkyerɛ o, na ɛba so a na ahwɛ credit egu wo phone do ama Coastal TV yerutwa no wo so hwɛ wo phone do na ɛsɛn wo message na ɛsɛn wo message ama ɔba ndɛ kren Eeh maba TV mu da ndɛ da metse dɛ Mama V ɔdze bi abɛkyerɛ dɛ maba TV mu oo maba TV So lovely ntsi aha na yɛdze dwumadzi nyinaa dze besi ose anoma ɔkyɛ dua do pinnyɛ na ɔgye bo Ɔbɛgye tae. mhm yes ntsi Nana kɔ ewia Nana kɔbɛ kɔ ewia the first Memenda Abra Roman School Park ei wose 1 o'clock ok one na biribiara ahyɛ ase 2 o'clock a ɔne aa ebu wie ara nti Nana Kɔbena Kwewia The first. Mpontuhene of Abra Cape Coast the first Ekome na ɛkɔ Nzema a wose Eyo oh Eeii sorry Don't come and murder my. Yeeeeee ɛkyerɛ deɛ ɔbɛyɛ pii so oo ɛɛ yɛn bɔ ɛkyena na Memenda dze gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ ɔbɛyɛ pii so oo ɛhɛɛ ɛno na ansa na bi fɛ ɛy Coastal TV so so wei gyam fa nti kasa kɛkyɛ yɛ de gyam a yɛ kura yi fɛ dɛ 6 March so mekɛte bi ɛɛ ɛɛ fɛ dɛ journalist bi besia mepɛ mbɔ ne dzin abɛtena hɔ ara na mesɛ madam pɔkyɛw esu me TV anim no Ee, Coastal TV so nanso wohuru yɛ ho o. Nna bi so ne dɛm sɛ ee, Coastal TV so woregya mu o. Ebegya mu. Ɛnyɛ agodzi. Munya hu. Ɛɛ, abae. Ne ketewa mu mpo ni, afei na yɛahyɛ ase. Hwɛ, yes. Ɛɛ, wɔla agya ne yɛn, wɔla wonyim a, wɔla wondza. Wɔla Ɛhɛn, ntsi aha na yɛdze dwumadzi nyinaa dze besi. Yɛbɛda MCI department ase. Anapa wɔabɔ edwuma, ayekoo! Naaso yewie a sister no ɔbɛka no ndzema a na efi ɔatse. Ayekoo! Ayekoo ndzema, mɛka kyerɛ dɛ ei, ohoo, meyɛ efi, shit. Ntsi anka bɛn na nye egye yɛbɛda hɔn ase papaapa wɔ edwumadzen a woetum wɔayɛ. Ɛhɛn, hɛn maame Owura Ye Gift Yomi Enoba Atampa, yɛbɛda wo ase papaapa. Anapa yi atɔ hɛn ekyir pintsinn na biribiara so etum akɔ do. Mpanyimfo a anɔpa yi wɔretwe nkɔmbɔ, ɔyɛ Ewuraba The Beauty Eunice Abasaki, yɛbɛda no ase, the woman organiser of. NPP Cape Coast North yɛbɛda no ase papaapa, ɔnye Onua Razak Obataa ekyir, Nyame nhyira hɔn papaapa. Dɛm ara so na ɔyɛ Honourable Assembly Member, Kru Town, Organiser of Cape Coast Development Association no so Onua Honourable Stephen Forson, yɛbɛda no ase papaapa dɛ no so ɔtum nye hɛn twetwe nkɔmbɔ. Ɛhɛn, efi bɛdze minyim ahɔn a wɔbɛda hɔn ase na Waka no ma ok afei nkɔ nkyɛ nkyɛ ndɛ mepɛ dɛ mobɔ nsɛm no tɔfo nkɛkɛ MC Alfo Ben mobɔ ne dzin dze ma egye mobɔ Wɔn a wɔn a mɛda wɔn ase nyinaa no woadi nkan ada wɔn ase nti no Wɔ. me memfa bebree nka ho na mmom no eh self motivation me too Nyame nhyira me. Ei! What? I'm blowing my own trumpet aba asɛm a Awo yes. Eh me nso Nyame Nkopɔn nhyira me Thank you. hmm. Ɛna me ankasa nso meda Nyankopɔn ase sɛ Correct. mesɔre anɔpa biara ɔma me ahoɔden a metumi Thank kasa. you. M'ano ayɛ den nyinaa nyɛ sɛ manya aduane Thank adi you. o, na mmom adom ne ahummɔborɔ. Thank you. Ɛhɛɛ, ebi aso me so. Thank Nti you. meda Nyankopɔn ase. Thank you. Ɛhɛɛ. Ewuraba a da biara ɔso ne tsir style a ɔyɛ. Ewuraba da biara ɔso ne tsir style a ɔyɛ. Nna da biara so no, da biara so n'ahohwe no so ɔtum kɔ sor. With the help of ɛdɔm a wo sponsor, wɔayɛ adze. Unknown sponsors a yenyim hɔn, wɔayɛ adze. Na mbom sɛ chief driver ba na osian wo a, nna ehu dɛ wo sika asa. Sɛ hɛn sika asa, wɔreyɛ anɔpa yi, ntsi yɛannkɔ ntsɛm annhwɛ no yie a, MCR fo bɛhɛn fiam, woehia efir nkyɛ wɔaka hɛn 2 minutes ntsi yɛkɔ, wɔtseetsew sign, wo sɛ hɛn sika asa, sponsors, hɛn sponsors nye MCR fo, ahɔn na wɔma yɛkɔ mframa mu. Sɛ mpo yɛannsɔr, nsɛm pii besi. Kor bi a ɔka ho dze ano, obeyi efi mframa mu koraa. Ntsi mɛda hɔn ase. Me dzin dze Umar bin Abdallah, meyɛ m'akyerɛba. Afiba Essien. Afiba Essien. Bye bye, mbɔ ne tsir mbɔ ne hwɛ. Bye bye.